Ghana mama ene day mu akwa ya aboadu masane mo ahia. De di kan mechia magyanom. Pani se kwadwo. Pani kwampoku anaso se epoku. Ene wo nuanom Aunty Mary mu nyina. Mesewa mu nyinara. Mechia me maamenom mambi amanya akon ene wo nuanom nyinara. De titro me maame mampoku a ene day ni kunu yeja ne kunu kwan. Mesa achia Valley View edwumayefo nyinara. Na maka se wona wo pe school kwan no akwanya da so ho. Ya bi school. Na so ba sisi a obenya kwanya. Mesa achia NAFAC 2024 Planning Committee members. Local Planning Committee members and a national one nyinara. Sa afi nyame bo 25th to 31st of October. Ghana man nyina momfa mo ani nkyere tachiman. Abono East and the host afi NAFAC no. Mesa achia menua panin bi a efe no Mr. Annan or USA Virginia State. Mechia no pa e wona futu a ode maame ene day. Mechia adofo nyinara. Eba kwame osaibuadu. Yede nyame ase se wode wonso hwe aba awieye nkunimdie da ho ma wo. Ene mofra aka nyinara. Mechia Amazing Grace SDA Church Tachiman Asafoma ene adwomtofo ne titiri youth choirfo. Afa mesa afa kwanya iso matinchia soronko ama maame tiwa former headmistress be kwai SDA Senior High. The enti amechia no sabrese atade ye hyemin obi a be hu se Ghana at 50 atade ebra na me yo cheche ni wo ho na ye kwafo ye competition regional competition or cultural center ni akwa win 2005 2006 in the 2007 and wo pam sa atade share kwafo ni nyina ampa so ye de kodi nkunim sa di nkunim 2008 enti nyame nhira no pa o ma na hoden ni nyinche enne adesua no eye enkekan a amanfo keka ena mama men so me ba ba kirekire nyom se maka se minchi pa efri bonomamu tachiman nanso no nkire se abakosem ho a yesesa no tachiman fu ni mabakosem papa na nanom eka abakosem se de esitie pepepe onfa bibi mfrem onfa politics mfrem nanso ebinom eka dane abakosem enne asema mebebusa ene se ebi ekasa o se osantehene otokoko so oye paramount chief na onye king pese me kirem kakra akanfo ni enima de a ye frɛ no se obi de paramount chief yeni bi yeni obi a ye frɛ no king yeni bi abrofo no mom no obaaye no ohun se obi dane man ano a oswe ye paramount chief obi a ohene a oda oman ano abrofo na tutu din se ebinim ye dikurofo sub chiefs ebi ye divisional chiefs jese o sorochen sub chiefs no nanso wonna oman kese ano eno nti obi a oda oman kese ano se mfa se tachimaman wenchiman domaman ofenso man mampon man bekwai man
Dwaben man, Achem Abua Kwa man, Achem Bosome man. So ena abrofo no hu se saa onkrofo no mo ye omo da oman anu nto mo ye aman hene to saa nipa no ye oman hene eno no mo no friend say paramount chief na no wo hu se da bi o aman hene ni bebre nso so aka won hu abomu a owo ohempon a ono da won ano enti ene won de no a wokọ England United Kingdom ye wo Wales or hini fancy obi da wano ye wo Scotland ye obi da wano akane na ya ahemfo wokọ Northern Ireland ye obi da wano so nanso ni nyina won nyina ka bomu a wo se eye amaya enti di obeda won ano kese no oye king anase queen ene ye wokọ asante a enam se ye wo aman hene na won nyina gi atum se won hene ba akono e kire se almost die ne ye similar to abrofo ne die no eno nti ene ombe frɛ ono so se king nanso so yen kura no ya ma abrofo na daadai efise wona woda aman ko nyina wo ye kings no kure wo mu no enti oba ko wanchi mamu a de oho no ko ye king okọ sunwane a de oho no ko ye king nsu atre o ye king brekum o ye king goso o ye king bechem o ye king mampon o ye king dwaben o ye king enti saa kings no nyina no ewo ho bise wo ka as okọ asante mu a title otumfuo no ase kire no ne se obi oye ahemfu mo hene is a king of kings on this earth ase kire no enti kan pa mu no ko otumfuo ye king of kings na wona ahemfu na aka nso dia kings na nam so abrofo na diminish ye anu adie nti omfrɛ chiefs omo de na ye king saa na omo no pɛ so omo kire enti bibia ni we kire saa na erre ho say ya na yakoko tu National House of Chiefs documents yenhwa ade National House of Chiefs ne kwan be na fa so bae e kwan fa so bae ni me kind of brofo the 1960 Constitution of the Republic of Ghana Article 49 stated that there shall be a House of Chiefs for each of the regions of Ghana. In compliance with this article, the Chieftaincy Act 81 of 1961 established the Regional House of Chiefs. In 1961, and almost established the Regional House of Chiefs. Region Bia wana hemfo our former Regional House of Chiefs. Na saa hemfo no omo Paramount Chiefs. Regional omo ni Paramount Chiefs kese wo mo no na omo de abrempon no bi aka ho. Okay. Then, after the overthrow of the CPP government led by Dr. Kwame Nkrumah in 1966, a delegation of 5 members from each of the Regional House of Chiefs met a team from the military government in Kumasi. They met in Kumasi at the requests of the late Otumfuo Osei Jimai Prempeh II Asantehene to discuss the question of establishing the National House of Chiefs in Ghana with view to obtain a united front for the chiefs
for the chiefs. The 1969 Constitution of Ghana guaranteed the institution of chieftaincy together with its traditional council as established by customary law and usage. The 1969 Constitution made provision for the establishment of the National House of Chiefs. Into when the phrase ABT, Santehene say or say Ajimai Prempe the second. Into from the onset, no, nasa dwumadie no ewo ho. Na yenhwe ade ye ka ebisi wo ye chief, ebisi Santehene ye chief, paramount chief, ebisi wo ye king. Na ye musa ade se Santehene ye paramount chief dia. Ene Asanteman council no amanya wo ka ho no we also a paramount chiefs so also nye paramount chiefs se Santehene o ye pani a wo nyina hye na se ye paramount chief dia na se wona aka no nye paramount chiefs but ye nyina ye di hu adanse se example mampon ewo soro bebre e chen doma yenim sa obi anim gise nipa kora why na adwe se wonsua na se onim ho hwe na yenhwe ade se Santehene tenasia ahemfo a eka ne ho a wone ubu na wa Santeman no emu 36 ena woni nifa so na sa 36 no ebi ni dwaben bekwai kokofu wura oyoko kumase mampon hene adanse hene nguku ya mekan nyina ya ahemfo ofenso hene edwoso hene asokore hene beposo sekire beposo hene adankrenya wa amansie agona hene bia na konfo no chi yo hene no nkranza wa hene buno asubua hene asaman ya ye kan ye first bosomtwe asaman adontin kumase afi nifa hene kumase nifa ho ne yenwie wona eka ho bi ene bawro abontem kumase yamfo hene mem hene bia nkwanta hene hwidie mu hene awu adumase awo sunwane akane no na enkure ya mebabo nyina na eka ho na bi wo ho a eye atuate obi wo ho a wo se ade na okopagya akuro we ye na man hene ntime mabiem officially wo ka ho ebi ne drobo afei nkuro no ba ko a ende wo mfiri mu brekum hene banda hene wo nyina ye nifa foni bio ena nkuro na ba akonsi ye mo na nsen menhunu se wokọ kontre kumase chese bantema denya ase hene akwamu kumase eno ne asafo hene manso nkwanta hene asankare hene bompata hene ena nanka wenchi hene nso ka ho enso na nsen wonko ena afi bechem hene woinum na na ene ahemfo a oka Asanteman ho a oti nifa so afi yenko benkum fm nsuta hene nsuta Asante nsuta sekire kuntana se hene dikoman hene Eastern region ho chidom kumase ye achempem hene jape kurom hene nsoko hene sekwa hene goso hene kukuom hene sampa hene mpasaso number 1 hene ankobia hene kumase mawre hene kumase jase hene kumase achirensua hene basa hene
Tepa hene, Ofuman hene, Kenya se number 1 hene, Kenya se number 2 eno wa hafu, Ofuman no wa Bono East. Akrodie hene, Amanten hene, Suma hene oka ho nanso wate atua. Ofoase hene, Wiase hene, afei Maaban hene, Akrotso hene, Mamfo hene, Nkomi hene, Sabronum hene, Badu hene, Dwansa hene, Ejade hene, Tiobodom hene, Tanoso hene, Dwan hene, afe Tanoboase hene, Jadam hene, Nanka Pran hene, Domiabra hene, Sankore hene, Nkosuo Kumase, Obogu hene, Asumenya hene, Kumawu hene, Kwamai hene, Amoafo hene, and Benkum Kumasi. Yeka Benkum Kumasi a yeka Tafo hene. Enti saa ahemfo nyina eka Asanteman ho. Atuatie enti ebi enko sese watwe won ho kakra. Enti sa wohwe aman we nyina sabre a wo twe saa yi wo hihye saa enom nyina ka Asante ho a ebeye den na Asante hena ye paramount chief. So wona aka no anye paramount chief ana. Na de ya na ebinom eka emma mehunu se won esuahunu wo ahensem ho no wo fem kakra. And ebi nso ho a boapayo enti na wakasa ni no akwa kokotu a friend saying who is a chief in the constitution. The person yehwe ade wo ho. Who is a chief in the constitution? Ghana mremu no yese hwan ene wo hene. Eno ne ade a the person yehwe na ye bibi kakra bi efa ho. Or say categories of chiefs. A, the Asante hene and paramount chief. One can say the Asante hene and the other paramount chief, or Asante hene and other paramount chiefs. But who say bi no kasa? Eyem from so. Asante hene and paramount chiefs. Wojina one category. And chese wo ye pe. Akwa te say Uye bibi no say the president and vice presidents. And I say the Oman hene and divisional chiefs. And let's say Oman hene no ne divisional chiefs ni yepe. Senko no yepa and Kobeka say the divisional chiefs. But was chilling difference. And son of as the Asante hene and paramount chiefs, no, as A, no about category B, divisional chiefs, sub-divisional chiefs, C, Afe Edikrofo, and then other ones that will be recognized. You see, into which Utihana was say, A no, and just what you pay, then so A no, the Asante hene or a difference. And paramount chiefs. Enti wa obekan we na still wadwene eye wo se chinchina wo ye pe no na either say boapayo ana say ompese obesua na ompese obehu na me fa saa kwanya iso na makasa kire asre Every NDC mpanimfo ho
Send this in for per se, or my acquaintance, or Tanasu be more. And yet a Juma way young Kwa, and I'll bet me at the first wedding queen. And I say be our how our mining Kubun Kwa, and I'll bet me the first wedding queen. And no more advantage. Nanso 1 hour Kasama won. Ebino ka busisem. Mfre ni masem. Menkan se ejimisem eka ho. Na se wo opposition. Na wana kasatia otumfo, wantimi antu onfo. Edien na wo expect se wana wonim se wagi won ho tum se won nyina wo ka asanteman ho no wo hen kese ne otumfo osetu. Na wo kasatia ne hene no. Wo nkwada kasatia ne hene na wontimi ntu onfo. Bebre o hen David, Twene Jonas, Abrantia ba ko so the Freeman, Nkoto. Ene wona akeka asesi e wafiti ase ebi kwatena TV so na omo keka nsem hunu no muntu onfo se mo antu onfo a mo ani be hunu kena nanso mo nan ensi hoda. If you say medical aka say na say opinion pool o ye na Asante region kire say mo nioma ekoyie a mo betimi adi nkunim e wa abato no nanso so mo ye say abufu sem we ya won na na opese wo toma wo no kra no won to ema de ya ne say toda ne ye nua ba akọ Kevin Taylor timi make statement bi a mente ase timi ka say Asante wonim say Asante man ne so Asanteman efa Ashanti region nyina efa ahafo region nyina agi kuro ba akope ene wa ahafo region a enka Asanteman ho eno ne boma edoma hene dia na afi akofa bono region enkuro no bebree enkuro na ewo ho no dodo a eka Asanteman ho no edoso mpo chan de enka Asanteman ho abefa buno east enkuro ni bi ohwemu abro east se no dodo a eka Asanteman ho land na eka Asanteman ho no mpo eya ye kesi a chan de enka Asanteman ho na awuramu akọ eastern region akofa eho nkuro ni bi free eastern region akọ Oti region akofa nkuro ni bi enti regions nkwansia na oji se ho afọ no nyina ato atia atua se won to emma party a wo pe free se udi won henatam a ebe ye wo de kai hunu se enye obia owo other areas a enye and otumfuo no ena ebeto ama wo enti monhwe se dem bekasa kire mmofra na yi no mo ahunu kasa yi na se mo penkunim di a ho na betimi di aba se nte saade a ene MPP 8 no obenya breaki asemi a meka ya futuo menka se we na edi nkunim na we na edi nkunim na enso so ya futuo a mo fa ebeboa mo medamo ase